Ansana, Neodibaeno, Makahuasem. Your Majesty, Ashanti Kingdom, and everybody, thanks for the opportunity to learn about tradition. I can feel keeping your roots alive through the smile on your faces I see right here in this celebration is too a superpower. So, like our friend just said, I come all the way from Brazil, spreading some joy as the S symbol in my chest is supposed to spread, but I learn a lot. I'm here to learn with you guys, and I bring in this opportunity, this frame for your Majesty that is inspired. Siam Chiachi will be a main akoba, Ediba, Menshia, Kotoko fee, and that day, Akwasidae, yeah, it's also and watche, our film pim, you know, and Edunu, Muchedian Punyanko Padaroma, by Grace TV, Abejuha, Yanyamea, Dom, Nene, Akwasidae, Shassia, the Abacos will be a demo money abo, and hopefully never smash for Timmy Sirani demo, come home, the Uncle Sas, the Abacos will be a Yincha and Far and Somo. Area was yanti Sabre, Yura, at nature. Yeah, na Martin Kunya. Don't know answer about Nasi. Tierra Tansi, Otumfour, Afe, Abraham for 1 year. Kawina Betonium, Edia Kenya, Yura, actually, you ran a Cassia, the Kotoko, and 2 year, Asanteman, any Yasimamina, so the Tradian Punyanko, don't come a Pejessica, a free straw, and ever do me rent. With the young shed the Ecoso, the interior water, and the Kenya Kuntun Cantabo, Asantemera. And who for me now, young fan smash for the BPI in the year now, because they yet also and watching our Menshia Kotoko fee. Sorry. Was it way, swap of Freya Bofrapa, or set to Bedi Akuntahira, Editor Mantanvia, was in the Susan one nursing. A day, which was your so to more, no Sasa to Nova, Bono, Edimbo, Adambo, Adankanabo, a fellow competing, was set to your 12 pages or Utim, or to pay your Hima, Utiman of what to do. One more, Uncle Dujani, Uncle Dujani, my friend in Penny was here too near. And was said to das your boo from Pano or Tim Franco, I would have different a chipping a Cradania Cradacodo. Was said to put your flap and local man to Granana, what to a flap and get the jam now, Yabita. Yeah, but it's a born, what about your first old money from you? Only baby and America got your first old Bibian and looks more tampon from you. What's time you to get a rubber to me?
No, o se tu to nchache what to nchache me de kwadu ase enti wo huri enti wo ntiri enti no ya mo se je wo jamna katache ho na bai o se tu katache ho na bai o ho da bi o dai ko fa nya kan fra ye ko kusimen o se tu kusimen wo shmo champion fungen o se tu kusimen wo wa o Banayo saya no na yo abame wo ye sa bamdo hwiase ma no pe nanan kwa ma kwa puta no otibo adinkra odanse sa tu odo amagum no na to ade Security Council. So now I'm to try. Yabani Abama Otumfour advertising. Abi abusuanti sabre aye abamu mpanyufo ankrankra anyone ya car oni ye rebedi Akwasidae no na sabi of Asantehene protocol ashase ade wonde etodwa no so ogina akoye ruanimu a ye ode ba ene ohina bedi Akwasidae no bi nyina beba na ohine ehira wonyina abusuanti sabre wo hwa aye abamu mpanyufo Asanteman suafo afi Kumasi Propon aban catch pen KMA mayor Kinzuba afi aye nana Akwasi a NDC Asanteman won na ye chairman Okahobi original coordinating council pennyfour na afi on say Asanteman post pennyfour ya waba ono so ka ho na Kotoko hene this year later Kofi Buachi Otumfour achame and say who say Ashanti Regional Security Council and abamu pennyfour ye wa ha na eyaseda senyame aboa na
ade foforɔ asa atoe asomdwem nti yɛba sɛ yɛba na yɛabɛma Otumfoɔ ade tɔkye na yɛde yɛn ho soso asa abɛkyerɛ no ne asa de yɛn ho agya no na aban mu nkɔmmɔ kakra bi a ɛfiri ade baako no bɛsi ade wei no aba mu no mede agyina president ɛnɛ mu de ato Otumfoɔ ani Otumfoɔ akyerɛ me yɛbaeɛ a aban mu mpanimfoɔ ahodoɔ no nyinaa wɔ ha ɛyɛ mmea a wɔyɛ Otumfoɔ nana kyensiri ofori agyemabɔadi a wɔyɛ Kumasi mayor ɔka ho bi na yɛbaeɛ Otumfoɔ nana Augustus Andrews nana Akwasi wɔn ɛyɛ STC board chairman ɔno nso so ana ɛyɛ NDC Asanteman tem no nyinaa tetena ni Otumfoɔ ɛnana ofiri drɔbɔ nso a wɔn ɛbɔ m'akyi dɔm as chief director Otumfoɔ nansen a yɛafrɛ no kɔba a ɔyɛ lawyer prɛkopɛ ɛyɛ Michael Owusu Amoako ɔka ho bi ɛyɛ GOC a ɔyɛ commander a ɔda army no nyinaa no central command ɛyɛ Ogaja ɔno nso so ɛwɔ aha Otumfoɔ mɛbɔ me nua panin atra na makɔ asa aba na maba ne so ɛyɛ commander James ɔno ɛyɛ prisons ɛwɔ Asanteman tem ha commander Frank Amankwa yɛ commander in charge of immigration ɛwɔ Asanteman tem ha Pendulok ɛyɛ wa ɔna na okujeto ablakwa ne nipa a ɔboa no as personal assistant a ɔwɔ foreign affairs ministry ɔna ne ɔsɛ ɔba na ba bɛkyia Otumfoɔ ɛyɛ 4BN commander Jebum Wumbedo ɔna yɛ in charge of 4BN ɔno so wɔ ha Commander Peter Tete ɛyɛ fire commander for Ashanti region Commander in charge of NIB and BNI ɔno so ɛwɔ ha bi ɛyɛ police crime officer a wɔyɛ in charge of Ashanti region ɔno so ɛwɔ ha bi Otumfoɔ nana a wɔyɛ professor Brina a ɔno so free drɔbɔ nso wɔn na ɛne wɔkyɛ ɛyɛ Kumasi Technical University board no ɔno so ɛwɔ ha Commander 1 a maybe atwam na wɔyɛ Asanteman tem police titinani ɛwɔ Asanteman tem ane wɔn ɛyɛ director of operations ɛwɔ ɛyɛ presidency ɛyɛ Commander Kofi Boakye ɔno so ɛwɔ ha bi Otumfoɔ nti onananom a efiri aban mu ɛbɛkyia wo ɛnɛ ɛno no na onana mebɔ ne tiraeɛ no kuntansi na wofiri ɔyɛ ɔbrempɔn meka sɛ ɔyɛ ɔbrempɔn na ɛsɛ ɔkɔ sɛ tutu senior high ɛne wadi dwuma kɛseɛ ahodoɔ ɛwɔ police service ne mu a me IGP ana ɔwɔ ha a wohyira no de ne maame ɛnɛ yɛapromote na yɛne COP a ɔkɔ head office a wɔne IGP na ɛyɛ adwuma wɔ hɔ nti yɛde ne nsi anan mu ba no ɛde wɔn na wofiri kuntansi ɛyɛ commander ɔsɛ akoto wɔn na aba bɛyɛ commander osi nanan a ɔyɛ police commander in charge of ɛyɛ Ashanti Central Command no Otumfoɔ ɛnra na president wɔ ha na wɔsɛ nkɛnɛ nkɔtwɛn na nkɔno di ade tɔkyi nanso ɛyɛ a na wɔtwe wei ne na wɔtwe di anim ɔbɛsa aba ha nti nso ɔsɛ wɔ kwae kɔɛ ɔsɛ mɛnsɛ sɛ dwumadie mmienu bi wɔ hɔ a ɔbɛba bɛdi deɛ di ka yɛ Asante radio kwae ho nsɛnsɛm nti ɔbɛba bɛtwa ɔde soso ba bɛbɔ fam ama yɛahyɛ dwuma bi yɛfrɛ no big push ase ɛno bɛboa na yi traffic ɛwɔ Kumasi kuro no nyinaa yɛtumi afiri nti ɛno bɛhyɛ aseɛ wɔ adwo so atia na namua akɔ akɔfa adwaben akɔfa ɛyɛ afidase ɛde akɔfa akɔabre east akɔfa afidi akɔabre south ne ɛde akɔ akɔpie ɔfie so sɛ de bɛyɛ akasa kɛse efiri ɛyɛ Accra a ɛbɛsi akɔ esirim ne Burkina no ɛmɛfa Kumasi Central Business Area no nti wo sɛ wɔnana a wɔyɛ president aba Asanteman tem ha na obedi dwuma na dwuma edi kan no yɛtɔ so mmienu yɛ sɛ ɔbɛsɛ wɔboa na ɛnka ntete na yɛ ayi fie yɛ nkokɔ ɛtumi de boa ma ɛbra no wopɛ bi akyɛ wonya wura mu a na wakyɛ wo deɛ no na Otumfoɔ nana no yɛ nante sie kakra ɛno no Mira Misu Eguru
Said the Asanteman Commissioner, Adarma was saying, the Senate, who Regional Security Council, Pamfu in our said there, you know, Darma, and they are there. Woman to me, Tina, Omo Baba Moa, the touching, no Adarma, Dickan, the Asadame, now for you, must I had one have a show on Sat, or Panchre, Pabo, Pani, we show the Moma, the Akotuma, Maso. Adarma, Penifoni in our if we came a penny, NDC penny, our Dano Asanteman, Nana Wardrobe, Soldier penny, Prosi penny, and penny for Akan, said the Odawa Madino. Odarma, no be there, no say. Odarma, Nana, no, our Prosi penny, our now friend of IGP, no, a man, the Bresso, Amasesi, or on crying. The penny for Waba, or Nana, or Selkutu, Odarma, or no, and Wabesi, IGP, or Hana 9. The Maconia is so then a diachro, a chilombe fee not naba betro ye. Madarma, or say, and no man penioha, none professor train, and no disabia day. There's was thread and a non creja, no say. Now, Triamu, and then in a dear more 80, Obesamba Kumasi, Eo Quada, Obesamba, 80 or court no than Hoasamba. Nemum, or man penine say, Neniswa Dihua, a one any so the boss Antimino, or none am fan to him. So Adaroma, acquire. Any idea what yes, and say, oh, Babeboa, I must be a Asanteman temo traffic, a hodo I high no, and one brassy. The big fridge so, Afaqua breeze, a copy so the bear casa can see a free crab and an empha room that the traffic about. Nina have a factory, now boa ama pine, some I ha Asanteman, BBI, come. I feel man penny a bra or predrano, or Bobby so say, and cookonketing kitty. Sadia so brass on say, Ufras, and Yamia Quada. Obi frase obia asabe opese onye bie no oba rempe assembly hall na waba be true din na Jubilee Park na waba be true din na omo de odi aka ho emo bi ese fata se de boa no aban o se o de be boa na nkokon nkitinkiti no omo atimi ayen aboa eno so be boa ma sabe enipa nya adwuma ye amomanya sabe omo nsa ano aduane se de o mampani se ona na wo fanto anim eno ne bu Nana no buy no be there na. Omiso mo kuro nsam. Gampa otu adua. Afebroni sa pentunsia. Whiskey pentunsia. Brandy pentunsia. Adarma obo mu ade. Achame obo mu ade. Wakrache fo obo mu ade. Ohenkwa obo mu ade. Adarma ntahra obo mu ade. Abrafo obo mu ade. Fontom from obo mu ade. Ena Adarma chire tufo obo mu ade. Wadarma echem nso ebu mu ade eka ho sede wadarma onana Asanteman Commissioner on Regional Security Council omuba ya wadarma wabrafo ina ade eka ho sede omusie no na ebu de omu no de be dia de no Otumfour de mase papa Nanano Mumiempre Regional Minister Odena Pamfu ye Yampre one man. Yampre Regional Minister one in Crawford. Otumfour chairman. Madam Betty am not here. Say on one nana or deputy CEO for forestry. Your friend of Elikam Kotoko. Elikam Kotoko. Sebi or your voter. Once what Sebi Ira and the one among what dear oye. No timbechian into no Baba Bechian. Baba beginning change into a banzok and in some Hennessy Pentu Shida Pentusia
ana odwampa otuadia ana sɛbi yɛwura boɔ mu adeɛ akyea me boɔ mu adeɛ ana henkwa boɔ mu adeɛ mpatwɔ so owie so ɔbɛka bi kakra ɛde aso so Nana Otumfour Chame I agree on the country there so mune be chame kakra and umpire boy anyway shiranti and never be a misoma bedroom and let me say only your man pains any the regional minister Kaino and commemorate echo so the hadrin pa my yina kan wasem galamse Nana wasase ena bebrina esen na emse ya forestry commission ye ni 9 months any other security agencies no so ya boy homo din say ye ni be adwuma any won crop be adwuma senia ye be bo wasase ho ban enam adwuma de ye be di nti en e kire say ye ni Asanteman be de inketa ho bebre enam santi ene yeso ya ba se ye ba abetu yewura nti ye je won shira ene efutu ndase Nura Mr. Ebro Dormaahene said the announcement so he say no say onanan elikem Kotoko nidi sabe Kotoko prekupe Dormaahene forestry adwumakuo no one penna be di akira oda no Dormaahene say enura nukre woni mampanishia enkomo pii ko so na wonim say sabe Ebro galamse wonim say die sisai sabe Asanteman mu nsase efa no say die tibia ne dwuma wodie no ene obenya nkuta ho bebre makwanya yi so na Dormaahene ono wa ba bidi ade wadane ho adi akyerew waje wonhyira ene wakwankyere Dormaahene wonim say wonhyira ba madwuma die edi nanimu asebe oni akyea me bedie no bibia be boko amagalamse a sabe koso ne hadna Asanteman ano atimi abrase na Dormaahene onana odi abaso no bidi ade se dwumadi aban de ahyere nsa so Dormaahene de tibia no obehia wakwankyere wafutuo ene ompaebo na ade akurakura na ma de oyi bia so atimi akoso Dormaahene so no bidi ade na okura ne nsam dwampa otu adua Dormaahene heneke adaka ena henesi pantu Dormaahene obo mu ade achiame obo mu ade ohenkwa obo mu ade Dormaahene onana Kotoko obaya said the ocean nebu Otumfour that's papa Koniura Nanano umiampre forestry penye yampre noe yampre Kotoko Koniura show Monsieur Ekasa kakrana edikan madam Morsi say mama me kwan nne oba se me beso na ade tochia ti say nso wabedu na me say me ba ha chakakra nti mo fa nche me na wada roma enche bebre na me so se aja nananumu achankunya ani sorry na me ye musumfo na se ne ma ko ya menu anu we omuti woyi Amo hu ya mabo ma mbo ya kofie ko kakre o se me kofie na me se me ko dondwene kakra na ya san ba bi mu ne mum Otumfour adaro ma na me tutu kwan kakra se boso me be insia konso ni de na me de nkra be fie ma nya kwa no afre chairman kantankrechi na se sahine mabo amane nti na hima so ko ne krechi na me ni ha na me was South Africa nti me de nkra ba nti ena ma bana edi ade a ntumi ntra efie na wo se me bana me be chia na me sa bana mbe jinshira
Nura me by me a party for be di nkomo kakra so say me kan no say ko ne ko dwondwene na adwuma no sa na tie dane ko ha na asanda ne aba ha na me se be dane aba na I better bana medi party na nim so na yedi ne ye ni achichi ne ye na ni munyam ne nkunu bi aba ti Otumfour mba ya be chia na me ba so na ni me nua no nkoma wa wunim wonana kuma wu this year tubo akodua medina befie bebre on gina TK ni eta frɛ no na obaye wo mfimfim me bona chaka kra na yenu asadat sebi on de osompa na mse ho na to asubiem anu anu na wadaro ma ba se fi o gina me nchen enu a me fa play me free nkran me bo adaro Otumfour otimi nchen na edin ko mo bebre na say ma me fefe na o pese wo dem so ba bi ana o se dey bi na mom me aduma wo WHO e Geneva Switzerland na obuada na papa o tukwan obia obibia obubom penifom mo se no se na pese me koche Otumfour no da Roma wo ko ide na me se na di mechi ti edin ti efe no Rosemary na di de wa wari bruni ti ni din na kasa de kire na wo ba kire Timbaya na me no be di ade touchy na me ba so mama ne kwa ekura na wada Roma asomudro no me di bai asomudro pentunsia champagne so pentu miensa na snap so pentu tenamba ya dem de nam no wada Roma that's it na bo mu ade so ka ho we de acham na chire mi no medi nkomone na maka no de bo mu ade ba ko na chire me ba Mira we so bro adama wa na na asabi abanda de twem no eso afo na ne na ntie fia pa na abanda ne ye ene wo se akwantu bebre nti ya wontimi ma no kre na ai ma free won so no ni ha no di ma wo South Africa ni nyina mu obedru fie no se da bi me ya kolabo ne me ba fie ache na de meko makoche me wura koda me ho di akire no masa akogine nhira se de da oye no nti obaya we de obema wa de tochi no nam kwamu awoba no hia wadarma ona na baba wai Rosemary oye dmo WHO o se da bi mi odi djuma pi de boagana e wa manone no pekwan a odi ba ba chia sebe yura ate wonka ate djuma pa wudi was me enkoi na me so me ni me rekudi ade na osoko ne nya kwan kwachi ayi rebi ene se ne una na asabi one una na mi abaso mu no bidi ade obaya adarma o nsa o ta de ba otu dia so mudro se adaka adarma brandy adaka ena broni sa pentu ena obo mu ade una na asabi e ba ya de one odi bidi ade ne bru Otumfour do was papa Nanano, Omiempre Honorable Asabie. Yempre Noe. Yempre Honorable Asabie. Koni Rachel. Otumfour achiame bijina hama Superman sani amusi hono bema 10 gramo na maka asa mewa sese maka form kra o free Brazil maimu esene ne din Superman sani ho na tare a wo hye no onya twi obedu free Brazil na obedu Ghana mem enura na oba ha na oba no nim so mem bi wo mem bi mu enti oba Asanteman mu hansa ansa na otumi atukura akosoro enti Superman ne gina hai afre no owura Paul Clark sa no se afre no ba ne dey pa de Leonardo na oye mranim ni oye lawyer ni pa na djuma osanye biem no se oboaboa we obi ahumobro woni mu pa we adoye kese pa no baya one ne yire ne hukafo ene wo hai afi one ne wo falimpon
Broni baako no gyina hɔ no so ne wɔfa ne mpɔmpa ne nuaba na ne bani ɔyɛ adwuma wɔ contractor ɔmo si airport ne kejetia market no afei wuro a owusu ansa ɔno deɛ no na wɔ ha ɔno ɛna de superman ɛba Ghana memu ha afei ɔmo de akyi Dr. Dua ɛzo so ɛka ho superman o bibi kakraka ansana ne odi bae no maka ho asem. Your Majesty, Ashanti Kingdom, and everybody, thanks for the opportunity to learn about tradition. I can feel keeping your roots alive through the smile on your faces I see right here in the celebration is too a superpower. So, like our friend just said, I come all the way from Brazil, spreading some joy as the S symbol in my chest is supposed to spread, but I learn a lot. I'm here to learn with you guys, and I bring in this opportunity, this frame for Your Majesty that is inspired in a social action we did back in Brazil. We've been traveling a lot, spreading smiles in people's faces throughout different countries, Australia, Canada, Brazil, Ecuador, right here in Ghana right now. And I can tell hospitals, children, schools will empower me to continue on this journey. Thank you very much. I super appreciate the opportunity. Superman, all canon. Say or there was the in I see a genefeso, Yura, or the Nasi, say Waje Nefeso. Now, when him saw the dog and a Bible beginning some Zabri, China, Yura man can be true, come to Masiha. Now, walk school, a church and baby, I won't call Korean Koday. Na adoebi wo ho obey ho nso man oba no kuta ne nsem e hina padaka baako na broninsa pentu mienu na superman oba ha utu ne nan eba kumase ha dania ose no afi ukuta samfoni a ode be mayenru Mira miso ebu said Dr. Akwasidae no so ojina ha ma onana yi Adaroma, yeah, the friend of our superman. Who free seven Brazil, my mu, or lawyer ni, Cassia. The Jumedia or the Essence, Naniso, our day bois, a sabi, and moi, papa, our day bois, a woman, any be. And no, and who man will go to the hour, none animal be, sabi, nam almost a moment in our back and a mamma. So you may be nobody a free neck or Adaroma. You know when the actual way you wish Rana, or Becoso, no decided ma, Umwa Sabi, Hiamwa, Umwa Sabi, a war, Adre, no woman, Hiamwa, no munya be, any beer for you or the Ascending Secretary obey me, obey na, or also or the aboa, by our name, and I know far, and I Oma Bassene, or no baby dear day. Also, crying some Brunisa, Pentus, ya, Adama, Whiskey, Pentu, and I, Oboma dear. Afei nimfoni ni yes superman so odi bia to ahwem so no so odi bre chame wadarma odi ha da bia dia kai no na superman ba ya de o se no gu Otumfour the must Anano momi empre superman ye yempre no yempre superman ye Abuzua ti sabre ya nyame ya adom na woni ani Awurabedi Akwasidae o chia Awurawie eni amamani amane kwan se bibia wie a oni bepagia ne mu na won nanom atem kunwa adehye woni ebeka no di Akwasidae nyina edinkra na ya na efedodo sanse obia pese onya akonya na oben yewura na ochia yewuransem na yewurahira no ema bibia koyie edima no de yenhwe de ekoso okum apem a apem
Abusuan na de hwade Akwasidae no ekwa wieye na mesrɛ me kan dodo bi bi yura ema ne muso no hwade hye wa Asanteman mu ene asa enya asɛm ketewa kyɛ sɛ yɛwɔ ahowaho a sɛ ɔsom da bedu sɛ Akwasidae na wo nyina baba abesom kro bi Asante Kotoko hene wo de yɛhwɛ bi Asante Kotoko ukun apem de kwa Abusuan timpanyifo na kan wasɛm sɛ kwan no ɛwasa die ya ebewie ɛwɔ ya boboa no manhyia Kotoko fie Akwasidae ya ɛtɔso nwɔtwe ɛwɔ afempem mienu ɛne aduonu num na twɛdi amponyankopɔn adaroma yɛde mu mfonyini anim ama ne boyina abesom na nsɛm yi kɔ akɔwie baako sɛ yɛmfa ni die ma de die sɛ no na yɛnkura ya mamrɛ ɛne amane mu yie esan sɛ ɛde ebedu akyire nyame enhyira kro bi Asante Kotoko hene o hyira Asanteman na bi nka Akan man ɛde Ghana nyina na ɔma nya from efra dum ɛnkɔ adum abusuan me de kwabena wusu be da se pa sa oje bre ɛhwɛ me ne mom kai sɛ nyuma ku bi adaroma ɛde bɔ me chidom ne adonten ɛma me de amane boy ɛbɛsom de di kan ɛyɛ OB Trading Enterprise ye wo kuma se South Interest Junction abusuan me serew sɛ wo pata de papa open papa ne perfume papa dia ewiase na yɛ ba akɔpɛ ɛno a ɛni OB Trading Enterprise wo kuma se South Interest Junction so to mechanical way maba yɛ adwuma hɔ anim te ɔmo de ahof ɔmo de sɛbi ebuo ɛbɛgye ofreso na de ohia bia ɔmo de ama South American for Battle Grace Financial Services de ama Ghana for amo America Ghana for amo Canada Mr. Mo Battle Grace Financial Services ɔmo yɛ intermediary financial group ya ɛba insurance ho nsɛnsɛm sɛ ɔdo ho bata ɔmo wasi sika na dachi bi okwa ho yehia mu aho ankyerɛ de no an Battle Grace Financial Services ti no miame maame ɔhene reda na kusi na to ase hene retwetwe nkɔmɔ na yɛ kɔfare ba ɛdema Battle Grace Financial Services no nkyerɛ kwan ya obetimi Battle Grace etu anamɔ na bibia yɛ from ɛnso ɛde ama medin ɛde kwabena usu nyame nka ho bepam yɛ behia makra bye bye